Memua kwaba eba Skeleton Man TV. So Skeleton Man TV ana wushi. Say we your first time bomodia subscribe. Me a notification eso. Click all no send video. Bia ye di betumuno abusua wonson sabe kan wenye bia sho. Me da si bebre abusua for Same Rasta or the insembi atudwa me say I'm not the papa na emu edun so abusua edi ensemwa Same Rasta edi nsemu tudwa na ye Daddy Lumba Abusua for ne ho sensem ana Same Rasta or this asem no abetudwa osis wo hwe asem ekopie mu wo court eye court injunction Daddy Lumba sister Akosua Brempomaa wode to ayie no so say won pene emma Abusua Panyin enye yie no a court etna so emma judge no hwehwe nsem no mu ede ne stamp esi so say oni Daddy Lumba sister Panyin Akosua Brempomaa eye adwen ayie no won ma Abusua Panyin enye ne kina agi se Akosua Brempomaa ne autopsy na wo hwehwe no waye na abusuafo ni nyina so ayede atna se no ma pedate fufura ayie no ombe ebusuafo wose sa judgment no ebeto abonte no anche bia within hours ana judge ni sa yeden etna case ni so afredi wose sa ne judgment ede ayie no esa ma Abusua Panyin se Abusua Panyin sa akọ ne kwaye wa yi ebusuafo bia mo so ose asem ni koduru manhia Abusua Panyin ko se okosi otumfo ayie abusuafo otumfo eni manhia ehoho omunsa efri ayie no ho se omatwe omho efri Daddy Lumba bibia ho ayie no manhia enyeden enka ho biem a osi Abusua Panyin esi ne bo se ono de wakase on the 13th for beye ayie no wo beye wantumi anyeden wantumi ankosu antre ahemfu bi se omundi nanim no monko manhia emfa achawpa enkoma otumfo no onsan koyeden onsan kosi otumfo ayie na yema ne kwan se afedi otumi koyeden otumi koyeden ayie osi ni nyina wanye ne sa na emu no oye ne hutintin trinti ekoye na ayie no so okoye ye no Daddy Lumba funa ye de ne beto honom na yakata nanim nyina obi anyeden obi a ehu nanim osi woka ni nyina eyeden ebomu a ono de obeka ne se Daddy Lumba buo no bibi wom sese bibi ewom ankasa ebusua mumiem bonhura video dum na nsem ehye ebe pimse sie ya me kasa me raw wo ama the legend Daddy Lumba me raw me jiwadwene ko bakakra to ni 60th birthday no say me be ka say Lumba brand ne kutano sa 60th birthday no kai say be ho sa analysis say di omu ye no asa di omu ye yama party ama akwala bi I said it Lumba I think the people around Lumba no they don't know the value of Lumba. That man no. Of the that they don't and then mensubio mesaka me say Lumba niema ko basa fi ni wo mo bepim ni nyina ye nipa bako pe and amasa niema we nyina Abusua Panyin ofa hwe min kwa chire bibre min kan kwa chire bibre because me kwa chire nsem ne abubo bia so ba me de ba besi me be start free babia eye abusuafo twan abusuafo no o se o ka se Tupac esere sika turu momo no me nche da nyini unyini but be say almost on person prove MC aso person prove kire me se o ene o mu live enti but MC am I ready ye hwe yen kosie kodwofusi Daddy Lumba na ne kra enwuntoro indezeze ngofo to ye zaman chacha menimze nyame beboa na ade be che no onye zaman chacha biem bebi obeso okọ no oda no obekwa kodawa ma no wato no tie da twedi ampo nyankopon asepa ene adofo amaba nyina sade America no na de aka se adofo no omomoe sanse ade ayeye ya ho odin ko entumi deska se mo die omomoe ya de numbers bi atutuja so obi person donation no ntumi ma
on fam moy esanse kaniba baba no nyagro nanzo so ekoye se we ko enitina ma bebre kwase emazo nanzo so die nyame ahyeje no wa hyehye na abasu se it is wrong say the numbers be betuja omuti yanka omumoe na omutumi endoneti bibi kakra bi emoe na yenzo yentumi emfamwe yenma ne nyefe sansa niama bebre o wa ye pese ye beye na susu bibinti excuse me biana e bia konche se adofo na ba no omo buo yi no pa na electric park so e pese enwumre kwaji ni no me ye won adwuma afa na me wi me na me sisters pay for and my brothers pay for ne eni pa ma ene ni se ni pa ma won na mba be sika no omo ama nti ahete ow no but it was too early for Tupac to announce this wow ofa Abusua Panyin ba interview mu yen chama na be mu no so no and I'm too early but say it's normal say adwuma ye because okoyi ho mu no ma ho coach e ba ni sa na ensesa wo Abusua Panyin na wo kan eye MC kura na ese but say Abusua Panyin mu ka dia Abusua Panyin ka kire MC ni to ka kire na so 5 million and lawyers see o ma boka 5 million coach let's be fair here honestly say Abusua Panyin a wo sie wo this year ama sika wo yam interview say ye di momo number beto mu nse ni sika ntum ne ye hia sika dia na nkofo ensese ba na ama na che enso bode ntumi ma na mu nse ni sika wo bro kira se no wo ha no wa ma se ne na che so pese wo kira se na wo ye na pesca that's the impression you are creating ade we ensese wo kai so MC na eka ya nte wo no dia wo ni ho hwe na Abusua Panyin wo ka we dia is very bad na said the open and all can rather na say bad the open and waka but no untimi na so Abusua Panyin ntimi na so this ntimi waye nti waye the open yan kan siso say the Abusua Panyin ni pe na Abusuafo be na fa papa so na Abusua Panyin I'm surprised oh no Abusua Panyin de obi mbantima anti oh nkasa sao ofa me chere wade na po you know punchline ma me yi bi mra hwe Abusua Panyin a ya na coach e kan sembi susi school be na mo oyiye dwen hwe kan good se Abusua Panyin na nka odwen ehwe kan a enka okọ menhia no a ya nyinsan a na nanu ma chia me be ka kire abusuafo ne se munkoye ye na ye yensa afimu no so ye Abusua Panyin a wodwene ehwe kan a ka obekọ dwato a ansa na wasie Lumba me se Abusua Panyin yo bia odwia he ote kokoso ne nan ase wodi ni dini kokoto koka se otumfo nti ena wa she date said wako hu nana se wono ono am apene so nti wosisa kodwo e date na emfanyele yi na enye ye wodi otumfo dino it means that no nim say aye na wo be ye no se otumfo nsa nimu a asante memu no enye ye na wo your friend say Abusua Panyin a nananom atenase nananom feku atenase yeyi nana kese ba kosa onye chairman enda the new committee a mo beti nano no woni nana e kasa wo fon so na wa record no say ono de yeyi ni so meye chairman na nye so omra mehwe sikasem so na wo sa de akwa social media TikToker se onmo e mama nsantie na wo ye we go na nanumani masia wo gidi se ye de ye nhira beta wo chi se ye nyia kodwofo so ayi na nye kama Abusua Panyin pa onko back na onko tie bra omukose otumfo 1 week no
nsɛm a otumfoɔ ka fa Lumba ho sɛ obi a ɔda dwene biara bɛhu sɛ abusuafoɔ no yɛ nana ɔsɛtu adwene ɛne ne ayifoɔ na hemfo no ahu sɛ abusua panyin nyɛ obi a ɛwɔ sɛ asanteman taa n'akyi nti injunction ne maaye no first red flag ana nsɛ ma abusua panyin hu sɛ yie no meya ɛnya sɛ nyi sɛ meyɛ no wɔ saa wɔne na ɛfiri manhyia baeɛ no sɛsei paa mebusa wo ɔde hyeɛ te sɛ Charles Kwadwofosu ɛda fam a yɛyɛ no yi ɔhempɔ bɛn ɛna ɛwɔ asanteman mu a ɔte adwam ɛwɔ Lumba yi ase hɛ abusua panyin wagu Lumba num ase na ɔsoro ɛmfa nkyɛ wo da ɔhene bɛn na di n'anim onyam ɔhene bɛn Lumba wɔbɔ bra legend like Lumba ewu yɛnyɛ ahema ɛne ahemfo akɛseɛ amfa ɔma anim onyam ɛmmɛtae akyiri na bloggers ɛne sɛbi France kɛkɛ ɛna atu ase pɛɛ kɔba na w'ani agye na woyɛ interviews akɛseɛ abusua panyini ɔfa na ayie no me ne papa hyi yɛ adwen yɛnyɛ Lumba yie o yɛnyɛ Lumba yie yes yɛsie Lumba ba yɛnyɛ na yie unum ade krontia abusua panyini nka sɛ ɔyɛ ne wɔfa ase yie da ɔse me yɛ ma yie opa akɔcheck records interview abusua panyini wawu hwan na ewu Lumba na nipa ɔte ase otimi ka sɛ me yɛ ma yie abusua panyini gyina baabi ɔse yɛse me nkɔyɛ ma yie opa check ni interviews gyina hɛ ɔpɛ sɛ ɔkyɛ sɛ yie ne yɛ dedia ɛnyɛ yie yɛ media ɔka yɛnka ne saa ɔnyɛ aka ni nipa ɔte ase ɔyɛ na yie me kɔyɛ me yɛ me wɔfa ase yie me yɛ because nipa na ewu so you have to clear it at any point in time ɔno de ɔse na yie na wo yɛ wa yie de a na de obenya no anyen hwan na nkɔ yiska no ɔfa koche mun start mu na eni bia mona mo be busua na mbekɔ akɔ yiska no and you and your people and your social media people made it look like say papa she ne Brempomaa mu ye hiafo yesi om kofa 2 million ba o ma anya na wo lawyer simple can say e ka amabɔ no the argument in court was like 5 million and a judge need about 2 million enti abusua panyini saa canopies ne carpet da ne saa niema 2x4 stage na amabɔ no eno ena mudi ye Lumba yie sei enwanwa na ofama membra they are in this issue offer nansen a wote say nkofo say Lumba and now the mama starting free abusua panyin call UTV no abusua panyin declare UTV say on bie Lumba body so of ampacho a record on record so on bie so that means a adaka and ye near di besi dwom nenka nipa ye dey ahwe an ye wi ane atam na ye de akọ ena aka bi ba se yesi Lumba sas adaka na ye de kọ no enye Lumba body na dem ote omukanda be eni nam ayi no so sa no eya me social media me di be kasi asem so ena nkofo starting so mu yes speculation say Lumba kra no enya ne body ena omu de beto adaka num na bi kra suggesting say aboa o say die o na honorable to park be ye interview say or the Lumba body eko na fei o the Lumba body koi ena wakokata nanim say nipa nkɔhwɛ from ne nsa to ne nan ase
Kofo started say more complaining. Now you are coming to tell us what you should have told us long time. Say Lumba say me mo bia nhwe nenim. Tofa, which one should we believe? Your authority speaking on UTV that you never open Lumba. And now say Lumba enuma sem na wo say ne wo ka kire ne no. O ka kire no. Enu de ani. Afterthoughts. Afterthoughts. Thank you. Afterthoughts. So it makes some now can say Lumba na se me nanim no. Entro. Me metima agye de say wo twa entro. Lumba nka obabi ase enkata nanim. No kroko hu o hia Lumba we. O say will. Will. Why ye ne ma e kra confirm say ne papa say me mbiom nanim ma obi ahwe. So mo. Ofei. Then enkofo ma didi Brempomaa tem no. Omondwiri mienu. Say onu a na oto niema bre odobroni ma. Onu a Lumba ato no badini mienu. Omumu wan na wa busua ni mu a omu betimi akase na oben kodofo su chen wono. Se sebisabio se team legal wives no ka se Lumba chiti anase okofa ampana eya enka ye boss bo na kesi e bob Brempomaa bi because one na show mu tetwo o se de ni nua be ya na ni beje no obeye sani pa ya no onfa odobro ni eni agro no sani pa na onfa ni nua be ma ni agro no se enne onti ase de kum ni nua enti opeso hwehwe mu a Ghana force abodam Ghana force ope trouble or your trouble maker on peace or no say ni nua nachi or no ye say hey Ghana for eti ya ma Brempomaa anhwe ni ku ni nua na asie no baby. Wow. And I'm ni onu speculation ni nyama watetinti a opese oye ni nua na otose no abusua ni kata okata Lumba enim no ame emu bia gye di se bibi koso ame emu bia gye di se bibi koso a omo preventing the ordinary citizens a ombekwa kwhwe adofo ombekwa so omo be hu Lumba body na omo hu bibi wo ho dabi na animu de na wonim se ne yakaba anim so mo se ye net as veil bi keke veil omom ko hwe no sa no mo ka yesi wan hu na nim yesi yakata no on se egu veil wan debiti you see the shadow by problem no you hu na nim yakata ni pa na nim wo se veil whatever it is yakata na nim hu na nim ti yesi ye de Daddy Lumba a legend King Charles of UK Eddie Lumba enyom done playlist so over and kebeya o producers no kope Michael Jackson owu ye no bibi kakra bi kwan a omufa so a no abrofo ne ma different no wo de tie ma me ka se me de ya foto bi nkasa abrofo ne ma na abrofo ne ma nya abrofo na eye microphone mu di radio ba na wo ye bi no ye de ma nye wo ye de nye broni nye de yo mo ye share say Lumba onye ordinary person that should be buried like a TikToker, a popular social media influencer. Our film Lumba deserve Jomaya ma Lumba no legacy no I didn't my year no so friend again like a 5% 5 me rate 5% of a dia is omu ye o man kwa nru 15 po 13 po 20 po Lumba ina just say ye na say ofa Lumba ye Lumba ye wo asantimam keteni intumpaini sanye mana culture display. This is one of the funeral tourism. Lumba hey ofa Lumba niyo wu ko de fosu ena enko fo eye ni say yo na ni nyina no
ɛdeɛ no mu paagye ɛdeɛ wayɛ so wayɛ awie o badadeɛ ɛyɛ paa untimi ɛmfa sika ɛno ana kɔdwo kenka asɛm bi there are certain things you can easily go back and correct it ebi ni sɛ senka judge no ɛma kwan sɛ injunction ne wɔ hɔ no ma saa sika no ɛyɛ den a yɛbɛtumi atua anka ayew nke be fe keke ofa tiu ɛyɛ den a yɛbɛtumi atua saa sika no basa opportunity a Brempomaa Lumba nana ni wofa Akosua Serwaa mu benya ni Lumba dinkra no ahwere umunya biem ahwere unya bio is entimi mabio and that is very bad, very very bad. Sabio oba ye worry no a wo hye man car entimi ehuni kunu nanim because of manson. Yeah, it's sad bem oba wo turn TV edi so sika so di nua kwa buchiri entimi ahwe ni nua nanim fitida owu ye oba free Germany buy ene de ni nua na kɔhye form. Yes, and people think it's normal. But you should be careful. Offer he now e mani nyo won offer okay nua na anu osi ye owura bi ni efe na aba ne ba ede Barabas na Ghana fo nyina nim se we notorious person. Ghana fo nyina nim omunim se akwa we say oye rebellion de mra ese no wonye saa kwa no ena Mahama busa se ono ninja ni mamu ana se Akosua Brempomaa ena mim crucify no omusie Akosua team side check ni ayifo crucify her ebi asida enti emani nyo won se me enkofo titi omufie a ade a yedidi wo mo anyo omute no because of Lumba who don't any power mu pe Lumba nyum nti se omu sini nua ba no sebi wabodam na munim emotional torture I will go through. Munim na mutifie munim de Akosua Serwaa wo Germany wono ma obeko social media na akwa bia ye ma ke jase o sede sei koliko gina ni kuma yase woni panen kofo do you know what this woman will go through enya wuntia montena ho na muka de mo pe se mo se de mo pe ni munya enya adwo ninyina but you see Sammy watching sensam no I'm surprised at Abusua Panyin watching eniema timisi o it is yeah careful man example what kind of resurrection power of course only the SCC yes Abusua Panyin no owai yo ene ne pass of mama ache wo yes yo mu de ye no so my missus no omu hwe bibio yo na I don't know the kind of I think say one way ye miama meyi say bia na Abusua Panyin ngan kohwe se Lumba be ma no saa hype na o de ma of fire poku no anye bia ma ne da wa money di won so he actually want to take this opportunity. Do you know say ebra efunu no wo Kumase no omoduru Kumase no this man was making video hyping the blogger. Yeah, I say Vivi 360. Thank big shout outs to you and your yellow juma. Hey, yeah, me who be that? Yeah. This man, I don't know if it's popularity in the Niaji war or what, or into a freeway achievement. What he or no Tiwanuma, oh, they for 1 week impo. The posture of the 1 week celebration and to talk a final funeral right offer. Can you compare the two? Did you see Nanado Dankwa Kufa today? Ebia nsuato ebia no assign there but what about Dr. Bawumia? Me who
what about Napo? Mihu na bi because omo ba wana na bi na mihu chema untimi ntenso mu ko represent omo sanso na regional minister begire mama president you were see the offer on do wan chekra no so fa honom no koi wow emprehu a Ghana for musimunya na de yeme ayi ni se Abusua Panyin se Lumba bre obre we hin oso wa chef fridge mu abre wa bre Lumba bre nti opeso okoda se ni nya justice ma no ene me ma Abusua Panyin at say code ni ma na Lumba hye no na ma chekere no afa na masane no afa na kodwo ebe ye adwuma enti samai cheche no na mo de na hye code se kodwo wade wo ho be ye adwuma ne pe justice ma onua ba na o ma cheche onua ba na chi ensa gu na chi eni ahwa ne ma ana ya woro ne kawa afa le na beti because otimi fotimu sa se itimi ma 1 hour se hwehwe 2 million Ghana cedis brad ya ni ya woro kawa e de afa wa beti ya woro na nya hwe se nyame adom ye nkwan ya da so ti ase die coach na kan ye adwun ahwekan ye de besie after Lumba ye hwe ye to aso a beba